Aye me akwsia ejewa kwode boaten mene nana kwabena kese na ye kai wo se fa unsusue no adwenche ne nyina bra na ye nya hu adwuma na ye mfama wo awia yi se wo pesika bi na wo de aye adwuma mesrewo eye tietia eye fido wano an wo boy ye hia se wo Google Play Store hono a na wa download on app no bi star 711 star na wa bon 9 ne miensa na abo ayi na esa atwede na wo phone no de atwa to okra no ubon se cost ya lead to 200 Ghana cedis nyame yadom na wo clear no wi na wonya 2000 echo umpewe na opede hin awia ye ka tell say yare be na jeje wo hye no nsom tano so apatrapa new site hono mo a abe herbal clinic tano so apatrapa new site hono mo a yare bia wo tuase na yete amawo ema remfise cloud internet yeah the fastest internet in the world. Of course, how can the future wait? The future can't wait. Was it bra top higher wani yenuano Lab FM and di enhwani mu ko na internet sam nyina wanye enfama ho nyame yadom afia da bia free no nan kosi no nsia so no sofo maame premier ni adazo a wotena se na oni abrempon na nintira tena se wawaresem ya trentre ne mu akwanche na afutio na bibia koyie kama etiema ho omo na ebo yesa awia yi yensane nsem se nyansapa awia na bo babia wo bia na juma ana yadema wo taxi driver truck drivers pragia abobo ya adwuma mu yetuche edemamo afei ensem no enie NPP amanyo ko na nyamfinsia aduasa na emu amane body edika chete mu bebe ede akyeremo na sade wiase enimo no so twade ampon nyankro pon basa yi adom ye wadom na wo ye bi ma wa na wada nase ne sa yenti eja oko UPS na wode nase ekoma asafo awurade wo babia wode o mabeduru se amanyukuo na ebra adwumade no ase no abrempon enintre ne ahoho pi ya oto nsa from se wo mbra adwumade na se na wo mekasa no ampa nipa bebere nso ene baye ensam bebere ana ekoso na adwumade no mo no asem tra na eda so ne nyina no ayese ekwan pa NPP amanyukuo no befa so a obatimi apem akwanim sade wo pem agyan na timi akwanim sabaya mpunto mapa betimi afa ne ntampa de afura na botaye ne suahunu a NPP amanyukuo no atimi aduru ho no eno na ya asem tra da so sa amane a na wode enamo na so manfo be kai no masa ne so a mo phone no anasa bia agade ekrabo no etimi hwa ade wa be for tentafidie no so no se mo amukura iPhone ne adade no minim se video no nya bia hwa ne ade a Kane General Secretary Edema Apostolic Christ Apostolic Church Apostle Dr. Imana Wasai Kwabena Donko and also akasamu no so wan kasa na adan na asem wo kan no wahye ne sem ransem du tawaso asem ni bi ni wo say NPP amanyoko no enti na moka we have the men no men ni ana say sade a me so bi nka me meka sem afeli asem no akoya asem pa ama chere se free na no ada no ba ne de obia ka ho asem na busua wo de yentie ensem bi ekoso no achi ye bedin kom Apostle Donko na asem with a clear heart and mind and selfish interest, pass over. We are doomed. MPP party talks about we have a man. If you have a man without unity, you don't have a mind. Listen, because if the men are there, Sompa FM united, they will not give you their place. The party will suffer and the nation will suffer. The branded people who can help the nation are in the party. And when they are not united, they will sit down and watch. They want someone to fail for them to take the baton. But you don't want to. Let me tell you, if the group fail, if the nation fail, you have failed. Maybe you thought that a wrong person to speak to me. You said that there be no
divisions. There have been no division. The Greek word for division is not what we are saying. I wish I have a paper. You have a problem, a coordinator, give me a sheet of paper. Are you with me? Abusia, we a Kane General Secretary the Christ Apostolic Church Apostle Dr. Emmanuel was say Kwabena Don Conin Samoa na wadema any people among your kuno. Ebra wanya mfinsia aduasa na ase asore na se eno no. Asam yi akoya party mu nsam na afenso mu nkomobo no. Ya pese ne obrempon ba akoya wo any people among your kunum edi nkomo ena awia yi. Papa wa ben wasan nim de wa manwo mu na wasan eye emranim ni ne tin ene nana obribo ahen. Nana wadawro makras asum de nkan wo. Yo anka onso. Nana mesra me bisa wa pom boko de. O nyana darma. Wadawro ma yenye ni tiatia sei. Apostle Donko ni video no anasa ne voices a na mabonten wadawroma wanya bi ahwe ne wanya bi atie minyanya bi makinka de minyanya bi hwe de makinka ba bi a wo kan ya menim so wadu full stop o so wadu command o fa ne sen wadawroma ma ka ni nyina wadawroma ene boy nkoma kakrai wo kan free trebe kan na afo honom na wadawroma wo hunu de na wo te de ase. Oh, basically, you know, can say there should be unity. Meboa. And to the extent that people because you know, meboa. People, you know, some people no, say people no kabu meba kutimum you know, and nebu meboa. What happened? Yeah, so he's talking about unity. But is it the first time you're moving me unity and disunity in MPP? Is it the first time? Is it the first time? But what you mean? Nana, what are my two and Kappa? What are my? This is not the first time, and this will not be the last time. That is your one more Kuma. Billy Cassette for Manway. One more Kuma. Billy Cassette for Manway. It is an undeniable fact that when there is no unity and same baby, Sabio Mr. I'm not blaspheming. Who is Thomas? Now, on Judas. No, yes, internal unity and Kobaka Inama. You this out. So it has been with man since the aeons of years, the dawn of ages, when there is no unity. So why do we create the impression that this is the first time one? Yes, it's awesome. After what thing I said, I don't know Paya, not the Freda politician. In fact, there is a long standing old saying, united we stand, divided we fall. There has been a saying for more than 1,700 years. That is why we have the Manchester United. So why do we create the impression that Asian kingdoms, the Asian Azum Kingdom, Asian Ghana Empire, Asian Songhai Empire, name them. Asian Zimbabwe Empire. Go and read more books about William Shakespeare. Kokani Debresh William Shakespeare. The Merchant of Venice. 3.1. Kokani Antonio and Cleopatra. I mean, so why are the Ghanaians creating them? I mean, look, it's quite mind-boggling. It's even in churches here, what I cry, woman can't say. One say you know man you are our beku. Football. One say you are beku. So why are we making mountains out of? I think the first. It is a notorious fact. It's an undeniable fact. Nana what are Nana oh. No. What are Yan shadi say. Adi kakra ya man for one say. Or so far ya ton san flow dumadi kase say MPP amayo konjumadi kase asise. Na wanya kwanya no wode sa asem bi atu dwa no. Yan kanya me so no krankyere wona wo tie ne awiai no papa uhun se wo kan sa asem no ho no wo yam anse na nsem bi sa na mo hwa ni mu ana do you think that we are at a funeral ground? Papa me ni paboni ni pa so we are bia do no ni papa what fresh up so be preach no wa pa so be kan okre o be so for nko ye kata so ni nyaso na MPP dia 2024 man we ni awie MPP dia you have the men nti mu nsoro bia
Is that what you expected of somebody to see? That would be what I said. But Obriboy or Coco was so could be so. But first of all, some are not preaching them. Or preaching or two for. It tells them on two or four. And then go, yes, I was Romo Maria. Yapor, Momian Sonko. I don't quite know Coca. I mean, when there's episode of Mr. McCann, why Cronin? Now, when yes, I won't have one. Tambiano will be better for 3.1. Yes, so who say Asempa now suffer no catch MPP and also move to one among. That is a normal thing, whether it is a Sompa and Sompa, it is a normal thing in every human institution. Now, so for now, no kind of deep yet. Okay, set here. O deep in poor. 824 come up, there should be unity, there should be an answer. Top of what I said to you. Odi bimpoa wako poso brother na on say unu obi di ko no ka to say mo hwese mo be ka bo mu anipa no one ebi wo hwa no wo ne wate ye ebi kura mo am wo party na bi amonte ye anase wo de wo gina so a ebi am wo party no mu kura na bia mpanifo bia de party na twa mo afuruma no ebi kura sa asem no na omunim nti o kasa it might be say o kasa me no nya gene Munkamom, it has been with humanity before Jesus Christ was born. Before Jesus Christ was born. Jesus the Christ, before he was born. Munkamom unity. It has been with humanity for some time. So for the Kakasa Munkamum, I said, what he has said, they are not teasing. Sompa 93.1. I have opinion in the one, and I said, so for the Kakasa. Mammy, he didn't want for Kunachi, Bama, he want for that. Also, what I said, I said, not here. Why are we behaving like Sabi, Miss Seneca? Are we behaving like petulant schoolboys? So what I said, be no, what I said, you, until I said, you, no, what I said, no, can you tirana? So what I said, no, can you tirana? Is it the first time you open wine? Former Dr. W. Cancer, young Yanka Momo, the co-position, Yanka W. So what is it new? No, I can't say my new. Now, I can hear you. Now, where they were at the moment. That's all for a quality paper. No, can you? And to suffer no. What is new? Other man come, Mama, Mubate, and President in 208, or man come, Mumu, or Mumuti. In 1979, or man come, UNCPLP, a Mutia, remember, say. So, I people talking, look, we are sociologists, anthropologists. Oh, my, I'm going to can give me some one in the Papa. Oh, Dibiate. Now, lawyer, you can was Saka back, was a Didija and Koso party, Uhunusa. Or Sidia. I did Didija. Sompa 93.1. And I even not a human institution. It's MPP. I saw for MPP party. I saw for the woman. And you're the panel. MPP party. Oh, can one more to about MPP. 2020, government to scatter blast. And yet, the design might be to scatter blast. NTP, you didn't continue about one. Constituency, original, national, among 20 hours. I didn't common knowledge. Who did you know my BDA? That's what about you. Who did you know my BDA? If your police station chairman, who did you know my BDA? That's what about you. We are constituency planning. Who did you know my BDA? That's what about you. We are regional chairman. Who did you know Uma Bidia? That's what about you. We are national officer. Who did you know my Bidia? That's what about you. So what is new? To any at an Dante and Dada somewhere 30 years. What I'm saying is that a foot now can. One piano superb. I'm paying for a can. I have any Gusua and my young problem. So I mean, as a man, as a Wakasa, he has spoken well. It's a principle of so for can operate. And yes, I will be considered as a correction. As a former, 1 million. The other Balu Atar, 1 million. But yes, of Sika. And yes, I will be Tim Kaka. And I'm a boy, and I could find them pay and no buy, and as I said, and I could find them young and coupon. And yes, of course, Nana, my nose and over without ma. Oh, where you matter? I was saying, Nana will be boy, where you'll be with dear Cotton NPP among your kunumo. Then someone, what dear ma, Efa, Cane, Church for Penny, Edema, Christ, Apostolic, Apostle Dr. Imana was said, Cabradonco.
Ebram people when you go to ourselves and somebody to join any come on Tibia. You didn't come at the far home at once on the soul. Ya to some no so na ya kwabri east man sin no man share 1 to also bo free papa se oba wo magana mu a afem abato man ya to ye send ya kwabri east for GC one mo bo hwe unu se MPP amanyoko no wo mu ni ntwa okwan bia so na so mo to ne double edema amanyoko ma won mutumi di nkunim na so wo mayi wo mayi pamu no nyame rekwasem ni wo mo edi ho yawo won mo kire mu sare ho sam krampo ne se wo ba sante mantemu na wo pe mansini a won mo kwanye atete aprapa sema kwa segalam samna wonjumi nkwa anyi kwabiri east mfirimu de birada won mo kwanya kura na wo mu bisa MPP amanyoko no sese wi asim de opoto amana fie wo kire so de bom dia ene na afempim yenu aduonu nan 2024 abato aye beto no won ba kire MPP pa amomo hu wo mo levels ba bia won mu gina ahwe kura abato no enya de obato bi amano ye na ye ne titire ne anase unit committee chairman edema aye antoa owura kwasi kito edi nkomo arefa asemi ho ne ye ya reho kura kese eye 47 MPs no a omo represent asantefo e wo parliament no o se chemensa bonsu titire wo ye minister of parliamentary affairs budget bia ye be bia asanteman dia e bebam ni so a wonim dada na mokotra ho ma sebe MPs mienu pe o voter region etimi ye deda me capture o masem de ba budgetim na asanteman ha o ya kwan na nsen ya ye nuanom so amefo keka ye ho kakra ye se ye wa Ashanti caucus yewura anyimadu kono nwo MP abegina wasa afedie omo ba na omo akohu o mampani na omo aboa ya me ya fixe Ashanti region kwan emfie sei ni na MPP bedi akonya emfie sei ni na fe na Ashanti caucus mo hunu se abre akwan Asante mamu akwan bibia nko yi afedie mo be fixe mo be tam areho sem kro ewo mba akono no yewura Asante man Europe so ote kokko so okro bia Asante kotoko hene edi ni ko gina aboankra ekoka kire nse na adaroma inland port ayebe ya mauni ema o mampani ni mu diasa na anu ya yenkwati Savannah region Dr. Mahmoud Baumia enso akogina wo se o kate so da me ya inland port which say Asante man ya yo ye ho adaso Asante man ya yo ye ho adaso apart from MPC kurachi empanimfo e wa Asante man ma na kwa abrefo de ye ni suo nyina ye didi ewura kwadwo osu se dwonchi se John na abegina kurodua mu beka kire se wo sere yen na nakufu adoti wheelchair mu kura ye nto abama no enehwe wa ya akwan ko hweche bi ene malata dwom kura ehwam chen kumase abontene so malata dwom enu kura ehwam chen kumase abontene ye ntena obio e ma Asantefo ye mfie sika nwa nanka etini ye ka kire MPP ni o maban ni se sa MPP na kan ni ye se wo ye DNA no ene free ho mo se ye ni ya titiri kwabri east na reho semba akokra ne MP o kwabri east ya wo akwada aketo onya mfie aduonu baako kwabri fo koto aba ma unya 71,000 vote and over ebesi nne maame se wantimi anya bibia wo kwabri ha owura kuedu oka cabinet meeting ukobi edie ufri himan he ya edie na mo ka kira ban edie na mo ka kira na adoda nko akufu ado Dr. Matthew Opoku prempe ufri fikesiem okura de wasem we ya che obia hwegura wa MPP fo guru opim so ho hwegura MPP fo mpanimfo e guru opim so ho e ya rewo sem chese ye kikansem no a na ya kwa ese Asanteman ye die hu hwamo hweso ame interchange be na wo hwe power about ka unaga jansin so for like cry yemi asanka bi ena mo nam na mo de Asanteman sika ene taxes e gine ha ye boka NPP communicators bitimi transika se Asante enkoso nyina sebe ya na ebi kura ebi fa isabi yewura ho na yi 11 ye gima yewura taxes ya ye Asante ne na eje MPP fo die hwamo nyame si yenka sese ye meka nkire mu se ye pamche mu nya yakwan ye ka kire mu se mu beye omu nyewu MPP do no ane ye wo mamu no afiri ho ye nido bia amamu bio mu amhwe kwan ya nipa nam so ani na dondon afrote gare no na ye wie ye no na nwie ya ne ade hye bia won mo so wantoa edi nkomo de faseme ho e ma won mo kyerkyem won makwan sene sitie wa fa ka me to fe ma menja Fatima menja hade amene da ho sebi yentu galansi wa kwabre yentu galansi kwabre nkade he se yenso yakwai ene yenkania na me adum ensuo de bi wo ho na tutu nso wo yemfiem kania de na me adum ye wo bi na kwai die ahomte awre ho kwabre ba kroba bia no a ekwa wo so sense wo hwa kwabre kwa yetu Antwerp road 1.0 road
dia ka ye di wurawura mu na besi saa brɛ na ye ne kwa ba ko pekwa menua na ahomte na dia ma yesu ne sɛ ye ne ba bia kwa dia nkeni hawo sɛ obi de 6,000 to parliament na obi ama 86,000 sabi o san ka timi hyɛ ne munyam na wantimi afa kwa ba ko kura hyɛ ne munyam a so ne kwa na se bae wo ma MC ya kwabrefo ni agye ne ho sɛ nkobetimi abodwuma sabi na yɛka na wo fie na kwabre ma ne hunu ye hunu ma ne sɛ ya menua ɛyɛ ho tesɛm ɛnu nti na ma yɛ boko ja ko yi san sɛ ye hu sɛ yewra so dwan wo ye na ke hwɛ sɛ ɛnka ebetuma bɛ kwa na ma ye ɛyɛ hwebuada sabi mpreduasa ye mambre wanyina ye to aba mi sɛ wobɛyɛ me dan me nananom masefo nyina ye pɛ MPP woyɛ yɛ dan kura ye pɛ MPP yɛtra so sabi ye kwadi dwa wɔ Kumasi abɔnten sɛ adeɛ sayɛ ne a ɛnam sɛ kwanyɛ ye besie brem na ka agye anadwo brɛ no wagye bi 100,000 ansa ne de aba ya ha antoa titru ma me sɛ wa bibi anye ya sɛ ye kasa ye ntoa ba no kura ma MPP a na emrantie ne maba wa no ye MPP fo no ma ba dada mere wa no anifrafo agudem wo mu nyina ne ye de wo mo ba na o ma beto ma MPP sɛ de ye ka ne sa afi nyakopon ya adoma 24 for no ye to aba no enya ade a afi ye beto aba ma MPP and NDC afri sɛ amanyofo no wo mo ba no ma beda da yen ne ye de ya hoɔden and yetimi gina abato mitimi soro no nan ye kɔto aba oni na mafiem montoma MPP o montoma MPP ye tu wie so nana ye ka kyerɛ mpanifo ne ya mpanifo MPP for mpanifo ene na akufo ado sɛ sabi mpedi asese kwa nyame adawroma wase kura ene kofi dwuma sɛ na adawroma ma ye kwa na ma ye na ye bre pa ye huna mane ewie bo a na ye ni age esuo no ya na ye huna mane na akufo ado ye de ye do MPP no enti wo mo ya me apa ba enti afide nya obi amfa ayi me ha NDC o MPP o obi amfa boss ma I was your for Ghana this year be a woman I want to and no I walk Kwabri East Mansinimu and yet 1 month now 70 Yako maso 9 and money bunny Kofi do watch Yakwa could din commodity free on your say as show a chile and I want a sujina de Mujina Kofi my I coffee to make yo Kofi soja adwuma ne ya ne tia no akeka ho ama ye na yakɔ ne tew Kofi ma hai what to make watch what to make mete wonka hello me nwa ba mete wonka yo afa de akire din ana ese de akire din sadia wudi kan di tu dwa no e ma ye tefo ne ahwefo ete wa Sompa 93.1 no kwabe mabunu asɔre tia asante mantemu a MPP for pa ka titru ye asante mantemu a MPP for mo a 47 MPs a ɛwa ha ɔmo kyerɛ sɛ eti aso ɔmo to abama MPP titru pa asante mamu anti mpuntu afa ni mpuntu edie ebi nkoso da ɛwɔ asante mamu a ɛkyerɛ sɛ ɔmo ba ha ɛbɛkate so ɔboankra inland ebesi nɛ ɔmo hu hwe ɔmo akwan so a pasa kwabiri A kwabiri B kwabiri C Sir John ewu ye late Sir John ano ye forest C wo owu ye no ana ye be hese omo be G ye kan se sakra wo no kwan kakra efiti wo ne de ye hu se machine bia esiso a eye adwuma na no mo friends ntwefo yisia mu eretu yanim se asante MPP mpanifo a wa asante mantamu a anye bibi amo de a hwe na 2024 ebe Oman fa ballot paper bia and ballot boxes and see what say 2024 no omo beto aba awo kwa abre memu yo not just when it say one more dwene nyanse san ko se sampanyfo be ye won makwan nya dia won beto aba meboa omo adwene nyanse san kra mini aba ko se sampanyfo e ba be ye omo akwan efiti antoa sakra wo no asoroma so ne mpatamu ekonya se MPP aban anya oma kwan ansa 2024 enduru dia hena bar box oma friends no omo nya oma adwen kwa se omo beto aba te why I was your friend money boni Kofi Edubuache and yetene nka efri Antoa Kwabri East Mansinimu
Abusia ugusu ya wutie premtore kase e wo Sompa 93.1 FM no achi Sompa 98.9 yenuanom centers bebre nso asomu a awiai yengina da ya kabo mu a yade ensam no eba mu a mu jan Facebook no so amohwe da mo se papa mo nkoso a na yenyina yenya adwuma no emfa emom abusia yaka e de akere mo se yenuanom ya wode esan akese ya de fam ngo anase diesel na ejampempi no wode koba eye adwuma no omo kyerɛ sɛ adeɛ bi ha wɔ mo na ɔma ka nti aboa no wu mabrɛ ne saa yɛ nti ɔmo de ɔmo nneɛma nyinaa agu baabi a ɔsɔ ɔmo de guru sɛ bɛyɛ a ɔmo ntumi anya adwuma biom ɛfiri sɛ berɛ so sɛ wɔsɔ ɔmo ade hiadeɛ mu na ban ne hwɛ na wɔtie wɔn na wɔyɛ ɛtema wɔn na awia yi ne yɛteɛ ɛne sɛ Ghana National Petroleum Tanker Drivers Union wɔn nso de ɔmo ho akɔdɔn ɔmo nuanom a wɔn nso ɛgye ɔmo ahome kyerɛ sɛ nneɛma nkɔ yie ɛmfa ma wɔn no abusua akɔyɛ nkɔmɔdie na yɛte aseɛ yɛ nti yɛbɛsɛ awia yi yɛdi nkɔmɔ kakra na yɛhwɛ deɛ nneɛma ɛsiteɛ Edmond Baba ɛyɛ Vice President ma Ghana National Petroleum Tanker Drivers Union ɔbɛni nyame asomdue nka wɔ Sompa FM so neɛ Okay. ɛbɛkyɛ wo tɛmɛ nka meto nka na bibia bɔkɔ deɛ me nua nyame adomo mi nua yɛyɛ ne nteɛ sɛ agya yɛsɛ mo asa nya foforɔ koraa sa de aka mo ho abusua emu asɛm no ankasa no ɛne sɛn Cambio na wararoma deɛ yɛateɛ ɛne sɛ Ghana National Petroleum Tanker Drivers Union wɔn nso abɛka mu a agya mo mate atua no ho ɛho asɛm te sɛn I'm so what they say Tanker Unions ni nyinaa baako ni nyinaa mother union ne Ghana National Petroleum Tanker Drivers Union na gas for na Friday no wɔn de communicate by say wɔn bɛtuatua but adeɛ bi a yɛn nyinaa yɛatena sɛ adwene ho na yɛn nsɛm ɛyɛ mmienu deɛ ama yɛatu atua no ɛyɛ mmienu yɛakɔ ho saa boro mfie bɛyɛ mmienu na mmiɛnsa koraa ɛnso no asɛ obiara mpɛ sɛ obi tie asa ɛne sɛn sɛ wɔbɛkae sɛ mmiri bi atomic Accra atomic one area hold on baby gas car bi atomic junction hold no ana atomic junction hold no enti efiri ho no no e na omo de sanctions to gas for no so enti ekoba ne say nipa obo no ACC gas filling stations dada anase omo atati se omu ti no a omu nyem biye no ye ne se ye mo omu mbie se bi nipa no so okodi loan e na ode eko bie filling station no nipa na toka wa fa driver wo de sen wo tua ne ka Sompa 93.1 mo se mo ma omu mbie e kwan ba na obefa so a obetua ne driver no ka driver no so e nipa wo se bi wo nipa wo yere ye wo ma enti one ne busuafo bia yi ya nante ho ma afi beduru bebi bi mo kan kire yen say okay omo apene yenya MPA boss mu fufuro ya Mustafa Amin oso apene o de ko cabinet obai o be kan kire say yes omo ejam enti no stations no wo mo ko EPA and fire service no mo konko renew wo mo nkrata no mo ma start operations tu one na mo a wo mo mfi obi ha uko bia wo mo say fire service ni EPA for say ye ma wo mo authority say wo mo ma permit na kire say enada aba ho no no ena ekonkon ho enti in a way ye driver for a wo mo yes adwuma no dodo na etifie a wo mo ni adwuma ye because omu ndi adwuma ye ne sesen ka wura no enya adwuma wura ne nya sika kura na wetua ne ka ye fa no nkotin enne atwa ye de omu de yi bi aba seal bi aba seals no omu de baaye yanka se ye mpe seals ne ye wo ne mienu ye wo ba ku bi on ma volumetric no ye omu de sisi ball kunu enne ne de ulodu a ekere say a normal say na wo enti ne say normal no wo de ko bebi na say etinye ba ho a
yetumi hunu tampa enoma ebia stay na so ate ebia so ante ebia wo underground na enye eni ade ene no na ye friend volumetric sensor mira baba omukofa electronic sensors by now electronic sensor no baby omukofa import wade ni fie no Australia ni Singapore eho no momuka akwan no enye bi na ewo yen Ghana ha sei ka akwan yu ye kwan kwan po say ya from motorway no kra unam so a say na yesitie eni ti sade na ewo so a etumi ma false alarm na ma false alarm na your fraud driver and say you have tempered with the seal. You have tempered with the seal. And you have tempered the seal. You have tempered the seal, no. And only a deep problem. Ban say you have tempered the seal. But necessary you driver no coffee. You suspended one no. In some cases, they say boss before say yeah. You can't say what tempered with the seal. Yenya cancer why seal temporary na pe esa company no nyinara ye what is saying ye suspended company ni nyina enti afa ne say o nipa no ka be 10 and not 20 30 import 100 kwampo na so almost the driver ba compare and temper with temper steel no pe it means company ni nyinara cars ni nyinara no esa so o mu nyinara ekotena fie on o mu suspension. Mr. Edmond, we hear Obisa. Bosumi so ayi fa na die ba adwuma na nipa ne ya wo de saying obenya sika e de atwa e driver for ne investors no enya abrofo kwa na investors wo bibini ga na ni ya otiga na ha se ya wono no wenya sika e de ebie adwuma no wono so ya investor, but the administrative bottleneck involved any attitude ya ye femune ade anything na ma say ya fe de ya bre because ya kan omuntie Mr. Edmond yey Wararoma say yenya ntia say nanka na hotwe yesimu ya nanka wosenka aban no musia nanso so aban no ye say empanifo no mesia no ye to nsa fam no mo amma mo kire say ohaw na wo ho no aban no nim dadante hu hia kwa say mo be ham ho na mo ne aban na kosia bibi sa ho omo sensan na ewo musa nka aban no mpanifo ne musia na mo grievances aban na timi address de amamo ena mo kire say saa de no aban ne say mo nhia kwa na wonhwe na wontoto mam no aban ne nim wo hawo ne amane a mo namu dada ente hu hia say mo kura na mo befiri mo pam say mo kɔ ne nsam trofort ye no bibi sa ho sa me pa che o eyi aban which of the institution ne kan na me so nyi na no say sia MPM mpanifo ne kan say o mo ye say mo nimu sia na nko matimi address mo grievances no de amamo na so I think the last time we even met na ye ka ye ni omo edi enkomo fa ye conditions we say normal we say hu nyinara na ye sat that sabre na say it was the second week almost started echiria no the second week no enti e koye no MPA boss no kan say echiria nti enya na immediately after echiria no be friend na yaba ye wi yegu echiria bosumi say ni Simon Copyton, yeah, almost say, yeah, be away and quickly, and another almost send a letter. Say, energy minister, here in one office. Quickly, that time, no, now, ye, if you come out, say, a beefy bope about the kind who I say, I'm a yen to an you 1 o'clock, grandpa yen committee, maybe filter credit. I yen in a patient time, I almost send a letter, and yesterday, almost hard copy in the bio. It was through WhatsApp. And on the man, the oil, your gas branch, the tanker. No, the man. So, how no nyina national interest will be any day because some more tear to us na implications no ya na edoso bebre. WhatsApp messages in the man mo say NPM pen for person ni musia. Mother, me donya me bisa the go we are member Shafiu number. And then you want meeting na Safiu Mohammed. Yewura Safiu Mohammed. Aye. Safiu Mohammed. Almost sending WhatsApp message and all day by or the veteran or meeting nothing or the train. And yet be a man hard copy. Okay. Well, that's say no, I dare no baby. No man will say
Yeni abre enti na ma omu kante ye start chase omu nya no. Ye start chase asem we say ho enye ne. Enti afedi e pen komodie whether WhatsApp messages and answer den no. Enye na mwati bibi sa nti say no the way forward and say mo hwe ani mo say strike ya mo we no e beduru brebe mama mo time bi and answer say very good. The way forward ni say opam unfo awun ne bema. That is one. Two, say, when the mountain does not go to Muhammad, when Muhammad doesn't go to the mountain, the mountain will come to Muhammad. Ya call muso sa omu yese to omu so omumra ni international ni anka. Say de bia ya na ya call muso ntino omu adwene ya omu say ye nkwa ye hia sa. Ye na omu nyina be aya na obi tinten ya wo say omanpeni no wonya ahwe. Nana do dan kwa he has done no wrong. Thank you for that. Omutiti yede odi atutu ya no. Omune na etimude bi wo omutrim ene abro. Ta ohun say abro no mudi party no on. Abro no mudi because say ye start baby ye accept where ye can be ye start baby ye can. Look, ye kon ade bi or ye friend zonalization ye kon for the past 10 years ni. And so obi animo na da ye be kan say ye kan ho asem na face abre no obi ti say obi be so dey akante we were trying to call Mr. Edma munyi ni say aban mu mpanifo ne ade institutions ne ade nyina no munyi ni say kasa ba ko omote strike ne ade ntina ebi amonso mate atua ntina automatically no mo grievances na aban no be attend to mo no watimatie mo ntina bi a monso mate strike eja ekuoyi. Well, you have said it all. If that is it, that is all. We are not mobile and demo strike and Dabadaroma. Yenim until said they have the omo abaya na yanasiama yatanasiama and some ninara ya kamani. Minu ya mamisha adibi. Aswa yesi ya frebe bi atwabu takra pass tax ni bi kofa gas ti honum edeba. Omo kofa ufa tap no yenya lodu wie na otena ka ni mu a. Just what the crown meeting so ujina ya pe omo say almost sense and I can't say who directly. What is that? Is that my henna was enkomoi yebegu soa di kwapem sa ban no de mo hwehwe no aban ba ya de mama we da sepa for your time why me da was thank abusia opani ani din community ani Edmond baba we vice president at the Ghana National Petroleum Tanker Drivers Union asem no ayekese wo say Mohammed na me bepona braso so bepon no so dwiriba fom na obeto Mohammed wase ho na no ma secretary no ma ya sore preko ye ko yanim na abra bia ye kuo bi betie tua ba sore wakate ntazo kokode a kira ban no empempi no aya na mu hawa hodo no aya na soso pa na se wo hwemo pa no a Tanker Drivers Union one mate no enne na toso mienu na je se mu hawo ne apenisie nkwadan na ede baba fuel stations ahodo titiriu ene from gas so no enya semkuma ya kwa ma no so na ene ama ne boni afie je wakodi akodi nkomode afase mi ho wa ba fia ma hen mejo so akosua ahe for pote pa na ugina sesie samia me no ka se baba be piem e oswame anomanjin eye GAG gas udu swame anomanjin aye frabro no bi Davi Junction honum na gas station no ewo na kodu ye no anyambia gas ne bi wo ho anasa sai na nuoma ko ho mi be pie mu hanum sei no asa gas akwakwa ya ade a eno na edidi juma pan ye wo man ye de no aduane a driver for so edigo mo kam enti akoba say Tanker Drivers Union for etietuana edi hu aba beto mo so enti ene taxi drivers abobo ya pragya for ene omo de gas no anu aduane omo be pie mu hanum bebre obi a be fele ne de omo so omo sure say etuate na omate na nhwa na gas stations no oma close because me aye bebre ho no ma oma dikan tutum enti na de hu abeto omo so enti obi abeto obe fele ne de enti be pie mu hanum say de nipa bodom pie mu hanum ma obi a fele ne gas ebi de miense bi de mienu obi kwa so aba hanum say oba na nipa wa ha obedi lie ana okofie odi ebu odi lie enti afi na waba be fele enti na situation wa hanum say no enti yan hwe ni padodo won maba no
chichemu ma ya hodro sanse ye won mo kwa no anuane won mo de ho ye obu on mo a wode kwa ye efiade yo keke wo mo so de ne wo ho ene wo ahyenkafo ankasankasa wo mo so ba bebu mu de anyam biye mu chichemu no sen ne sitie e wo honom. Taxi drivers na nam say omodi cars ni ye adwuma nti no ifa no feel ni de nua no atuko ba samre no omode kwa no anuane no omo gas na etwa ha hia bebre ba cars de ho na aba omo feel wi na atuko nti eni hanom sa ba omode kwa no aduane ne de omo gu hanom say omo eda so a omo feel yo afia wo de wani bu nipa dodo a wo mo ho a wo bebe say Sammy ni padodo hanom bebo be 30. Ba na mo bro sakra. So say ya feel bia ma mo konti no. Se no me han me ni 30 do mbedru. Ade ye from aja ye nipa be se duasa won makobo dompim obi ye kwakọ ne de na wa feel no ye nim se the pressure pa ene beba. Anya bia won mo dwumadi a won mo die mu no won mato ahoma bi sene be ye nipa dodo no antra na wakina bi no woye na bi obi nka asa asemra na so asemba e betumi abo nipa dodo no ahoban ana akosi a omonto ahoma bia na if you omo fele gas ne kra na se ebro so a na be bia nipa ne gina no ehonom na omo bie so ama emframa ne bia free mu no emwa ehu e very risky aso so aba me nipa ni di nkomo no se ono so ni bibi obeya afa ho e na bibi enu ebesi na bibi fo ye na ya agye adwembone nti obusa ya na de wo mu no yo mafia twa ho mfonyini fabre ye wai nyame ya domo ane de bi ato YouTube ne Facebook ho ama de hye no so nya bi ahwe na bra fie be pebre suo bi nom awusofo amane boni afie je wa kwode ne yete ne nka no na se enani ekoso ewo kumase gas filling stations ahodo mu no na wato yenkra wo ho no abusia de yete ne se enane da ye tosumie no bra maame esa ofusu akufu ka se ebre na so wa register oyo wa yo wunye yo sim registration exercise no ye nto aso biem no na chese na ye tosumie no enie ya chese akoye nsem bebre na ye to nkrai taw na okay na ye nkomra abusuade ye tene se maame ekasa wiye no na chese ho akohia Ghana fo no maame ka se ye de abosom mienu asan ka ho no obekọ centers ahodo no na obia ni ho na ede asem nie ye pesa ye san hwe akire hwe se no ade di nkomo no kosi ye no anopa yi sign ne sitie saa bepete se de no ada no na ye tefe miaye ahodo bi no anasa efi no eba no ye kan ye no adehye no bebre atimi asesa wo mo atwen na yentie sa de ensam bi si course no achi ye ne be ma kwa me redu ebetin komo last week ibade na hanum nyina aye busy compared to best Saturday and Sunday. Saturday ye ba hanum se nkrofo ka se around 2-3 o'clock on be sala ye ba na hanyina ye ma me ha mani kan nipa be 500 na anopa tutu no ma be sala endra Sunday nsusu ye hu ne se e we se sacrifice my customers ye ba ha ye bedu ye nipa ha bebre kwa enso e kwa ewie mu omote se yes date ni extend no so mutu ye so mememe ye hu bebe nipa nyina e faaye anope ye ba ye agency ya extend date ni nti at least enko be banka kanka e fiti no pa be pem samre ya me hwe me yi so ma register ni pa be 15 pe enso nka previous days na nke register ekra o samre bia sanka network nye kra na kwa register kwa be 80-90 enso ne nipa 15 ba ko sori kwa e chance na ba ko asaba inti de ete ho hanum sei anopai no eja MTN office dodo na nim sa ha the cabin enam se wo kwa hunti empempi na ye beba na nipa wa hanum bebre kwa abusia na ye pese mo hunu sade ensam esi koso efa centers ahodo bi a eja sim registration exercise no ekoso na awia yi akosi san sabre meeti aduana enson apa premtobre ho san ne mu nsam sitie kwa me redu nyame asomdwe nka wa wiai enka wo wa kwamna na o fa tire ho si ano ho twa mu kwantimpo no mu no o twa mu no akosi san kwamna se de wadi ano na anu ni na ye maame esan eruni wade ma se we send sim registration no e de ma Ghana for no se bi no na me ka bi se Ghana yesuban no
to the beer na see a years and says you wish a bread in mana you remember be a diagro and then Nancy my son about Kumasi Kidia MTN or more officer a while na corner who do have more come on say you were gonna for your Yancy no basin say you do a bit for as another can when a man for to my democrat what Kidia MC officer had more I will not train you know but could you the kind of registration course to get to me so and also also now the Canada but Ubahama Uber say 1 hour no and 1 hour or chip na feel over touch chip no for normal register no omo na Ubahama Ubenya omo do na wa ha na once so omo kuta omo chip ne omo card I say omo register bra dan ka etemu no kono say Uba the to me no one make say nkonwini na egu ho mu free at say obi akra ente so emnanti wane emaya omo yenti adwuma no alumni akwame saa suban no a kɔfɔ no deɛ dodo no ambɛto a mo kyɛ sɛ nya adeɛ bɛboa kyɛn sɛ sɛ mo ankeka mo ama yɛ ade foforɔ no sɛ bɛdu ɛpa ɛkɔ da wie no sɛ yɛbɛyɛ wadeɛ sɛ yɛbɛtu agu wɔm te sɛ deɛ last week na teɛ no a kɔbɛn ɛnso ani ɛno nti no afotuo na ɔmode ma amanfoɔ sɛ wommra saa bɛ deɛ motie kwan no mu anaasɛ bie kwan no mu ti hɔ no ɛmu nyinaa da hɔ no mu a nkonnwa ne si hɔ no mu a wɔmo ɛ sɛ wɔmba no bɛregister ɔmo chip no ɛnya adeɛ a ɔmotumi aba no dodoɔ mu saa bɛtumi saa bɛyi a afafa mu ɛna ɛfo n'anim deɛ wohwɛ ɔmo atumi aba register yɛ nipa etunu pɛ ɛna ɔmo atumi aba na ɔmo aba yɛ ɔmo deɛ ɛsan sɛ last week ni mu no na nipadoma nkasa abiri no ɛdu soɔ no na ka bɛnya nipa bɛ wɔanya kora wɔ ha ne ne ɛmoreyɛ nanso abiri mi kɛse nipa aduasa koraa no nya adeɛ a ɔmo atumi ɛnya ɛwɔ ha na nka mehwɛ sɛ mene wɔn a wɔn bɛ register no baako betumi adi nkɔmɔ na waka bibi kakra ɛde akyerɛ na maame yo na mini abɛ ma ofa kwame yi kɔma wadaro ma sɛ da no duru sɛ ya na wakyere ne no bɔkɔ na wode amane ya wadaro ma na ya ne saa hu saa yo kɔma mate me da papa ye nua kwame wredo na ya te ne nkana busua ɛbɛyɛ akɔ na ɛkɔ register wo sem no na ye free efiri sɛ wodi obi ka na wo sɛ ne sɛ mfie du na wo megye a sɛ wangu nko ade a mfie du no ba abeto enti bɛyɛ sika wɔ hɔ atua prɛko na ɛyɛ free mpanin kasa na me ne waka wodwene ho kakra bi a wobɛte aseɛ yɛto nkra taw na yɛba a nsɛm pii ɛwɔ akyire a yɛde bɛsɔ so ama wɔ Sesia Ghana hadie open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de eno ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha or providing internet connectivity and twitching the moon twitchensi a dem say smooth the audi ebia a content term so the mouth say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana and you hamo and phone ne baby wo Cloud Ghana a chow tuma say with them any speed ne dear as soon as so as subimba Ghana had that simple Unya how bia you provided 24-hour support demand ye mrantie no wo frɛ ya near drew hoda dada or how bia sane tie bia ya son no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Who saw the abeto wallet mu? Just 15 minutes pay. Egem. Minua ton drinks for traffic munsu the abeto mu. 15 minutes pay will be at the abetum. We are dreading we are one you. We per small loan one. The one here no Android phone or valid ID card. Na dial *711*999#. Now phone code download Fido app. Every Google Play Store. Fido ni FIDO. Bre. Now apply for the loan. Well first time we ma 200 Ghana cedis. Let's say we are. Next time we
apagam kosoro wo makosi 2000 Ghana cedis ɛyɛ 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sa pepepe de wunya ne so wa dial *711*999# na do akọ download Fido app no no apply for loan Fido loan l'argent est prêt. As you are saying, the money is ready. Sompa nkomo abusuafo monimi nyina be ya dwen se enye nipa nyina na sasem ha wo mu a wo mu wakukuduro betran radio so beka wo no mase nanso asam no se yen saka dia abedwafo ne arefo tiefo de de enim die be sesa adwene na obi nso ho ato no sompa nkomo yese awade bie ni wa aseye bible say na obema ni hu oba no wo se a me honam ni na me dompani sete sadia adene ye ware wi a na yesi akire oba ni wiem bema ni wiem de friend say cheating no ye bewe de de ba bible say obema beja na ja ho ode ho ba akofam ne yere no ma ye honam kro na fe aden ene ye wade wi a oba ye japade a ne kuni bema ye japade a ne yere nim awade mu kwase abuo ne nyina ye bewe sompa nkom ye de ye say asem bia fabre ye ne yetiefo ne abedwafo no bedi ama enti hia me ohini ni ama crunch adazoa sofumami premaini e wo sompa 93.1 FM efiada we anwumre no 9 kopema anwumre no sia ye ne ni ntini ni akokuru bete ya ominim awade sem ye be kyerɛkyerɛ na wawade no ebe ye yi sompa nkomo ye say awade bie ni wa aseye na wawade be say ya ejina wo so I was afraid about most some of the brother, yeah, me yakwa, bana yakwa, man, so na yakwa could dim na. Aposi for one watch performance in Mudiaba say one much nipa kuno bi ewo eye achem enyina sin Methodist Junior High School ye wo honom na de ma aposi for kwakire one nyina ne kire mu say na wotwena wie me kire na no fiada etwa mu no na nyambra sem bi koso ewo achem enyina sin Methodist Junior High and I'm so much a kire ni ba ko nyame nko a ne ho akoka adwa mu pa ko di senseme ewo nipa enkuru yi entem na no na won mu kire mu say nipa makoma kuna posi fachiri wo mu emu nsia aye efiri krom ho a emu miensan so ewo junior high school won mu aba kokora de wo ba betro nsohwe na ye kwa ma no so nan ne abuakọ north education directorate panyipa yo kasa de ma wonom yiro maxwell owusu akodi asemu enkomo ora mu ha o so mpaso nie hello Max utimen ka ma han yeah na wapom ye de nyame ya dum yeda nyame ase awede ye fra wa wie a enya bone ne atie no sa posifo kire nipa nkono bi a junior high school adehye makomako miensa eka ho wadaroma etesa na boye mu nchemu nso I think I don't know me MC or you Sompa 93.1 wadaroma eno ho asam na ye bisawi what's why then wo kire say we MC mebo a MC for you local. Anya kwose wadaroma yabasan so aba wonchen why yabasan so aba wonchen se esum no de no a na se onno de no yenya nuru ho mebo a ayu entiane ne yebekọ no abo eho enchen akiri I was for your bomoden science sabaka owura Maxwell owusu de efra no de eye yilo krobo wonno de no yenya enuru eho nsem no so na cloud internet sian kan sem de bi nkyerɛw wo pe internet papa etiapo edimu ne gina ne naso pa no a eye cloud internet na cloud internet de no hwe ene bibia wiase no ekukuruwa enti ebre dania na nso da no hu bi eze ko bi kura ya tun ni ho frase en frane tilapia na woni pada sani wa bofra no pe internet papa fama no wo ma ne CCTV camera ibia na bodam ebofie ho wo pie no kwa abontia wo bana nipa bonfo ba fie okura no a awofo mbehu nada wifi 24/7 na gina so ye wo top high
One love FM the dish any more Bransanwa. Kuma Umar Bank, Womuno, Sada Cronwan, Musumo. Monfrey Homan was 0202 699 110 and 0244 601 933. Aqua Mafia series in Sunye. I was one ventures nature one media cabomu. Wo per series papa obet me a shama what tower. Now best seria ya drinking in our gua. A Yakwa Mafia series. Shannon Swain, some men da bia. And remember what chimpa mukopim non kono. Nia said shall repeat. Wukwada we no me no kopim no me no per muso. 21st clinic the sciatica expert one maso sene. Afeya be her clinic in Sunye. Where the any no drone ho. Extra Comfort Limited. Was so better. No wasada hati. Medima for her center will be the was mamma. Ama what top papa. Was also seen been a fair home. 0249 942842 0249 942842. Abusia yɛhwɛ na yɛnkɔ yɛn nimumra sɛdeɛ ka kyerɛ wɔ no ɛnɛ sika samu ɔdene ne saa yɛnti sɛ nyame yɛ wadom na ebia wodi dwa bi na ebia wura market no na wura supermarket hɔ nom no sika sam na yɛ tendiama wo a mesrɛ ɛmo obi abɛti sɛ ɔma wo sika ɛyɛ tietia ɛyɛ FIDO o phone na so o call Google Play Store hɔ nom no a na wa download Fido app ni bi abusua de tie ne sɛ o download a send it tie o dial star 711 star 711 star no abɔ 9 miensa no abɔ ayi na ɛwɔ hɔ na ayɛ sa atwede no no omia so bo se be lead wo sɛ ya enya koduru hɔ wie pɛ edi ka wo nya 200 Ghana cedis na wo de asettle niema nyame ya do na wo clear hɔ no wie a wo benya 2000 saa ɛkɔ a ade a wo hia ne sɛ wo benya wo Ghana card ya edimu pa Ghana card ya ɛyɛ papa enya de wetre ne mfonso abadin ho bia ne dabi Ghana card ya ɛyɛ krɔgyen wodin ne bibia sisusu papa me hu sa semese na so obenten ne Ghana card ni wenya afa na kofa busua krata bia na busua japade bia ɛna fa wo ka bia besia wo wani ba bia wo gyina ho ano empo wo afuom wo office o ka kwan na wote ho no ano ɛhɔ pepepe wote wo ka mu kura no wo betuma download ye ya no 10 minutes pepepe na on saka fido ye tuche edimamo na busua wonim bibi ya ya ne scientist wa kodwabo bi asepa na se bia wa kwa himfie pa ya na no di asemu a na na de nsa boss na apono so na ochim kosi trepo de gu form pe of twedi ampo nyankropo ya kire won nsa ne ma won nsa sase ya nsa na de akare ye se ekwa ho san nko a ehia pomodin a na kese ya be heba clinic wo se men kan tell se yemfa nubna hahama enua hini enya nsankyere ne nyi nkonya enyi yare mfiri ho na yemmua yare kumfo de the whole Ghana the whole world mpo se misuro meka omudi kan obi mfa ne yare enko ho san fa ma fifi se Bible asem wo kan ye no si ye hunhum de no na ye hunam de sa ne ma me no nyina nso ye na be heba clinic ono mo a ta na so apatrapa utwa scan akwara ne da yie ana wonda yie ehwehwemu bia wo pese utu kwan na bia pese hwe wo dwonso mu agya na mu ni ade hu se bibia ye kama wo magya mu a eya be heba clinic mesra wo nima bi nkoye wo nipadua no efiri wa harawa wo brebo wa koma no nema enkoye a hani ana ha wo nkwamwa no wo fom ba wontimi mfa furo na se yesi tuma me baden de me bom pa ye pass mami ye konhyira dem ma ye nsia doctor pani mami bo adwuma papa ho ne ye bua yare kumfo na wo mu kofie ta no so patra pa ya 0243 34 53 92 0243 34 53 92 afa adwen chano taw na ye mbobo so kakra na ye hwesa de enema esi eko oyibo buaten ewo enerebe hi wote aba ana wo se ho ana o hweyen bibia eye loud and clear ewo honum na ededam kase no de eye papa na akua moa buaten ablekuma central aka Dr. Mahmoud Bawumia oba wo se wo da mampani abede che Dr. Mahmoud Bawumia se papa efiri nu ada de wo ba ye ne kumase no we ya de ebeboa NPP amanyoko no na asante mantem so ade sene timatu abado boom na ediama wo mo Evans anim tutuka oboase wo de aba na wo se Dr. Mahmoud Bawumia wono ene ye ni da so na se e kase bi akwan ho nsampa wasante mantem de a NPP amanyoko no ejira brane echen NDC amanyoko no pese asante mantem de NDC ene MPP pa na se wo do mu gira ho a NPP wo soro bi bia mu e ten NDC na NPP fo so ye bi papa e bra so asante man so ye bibi na ye de so mu animonyam sanso na randi na oduro nyakon wote aba
ɛna wo sɛ nyamensira MPP aban papa efiri enura da obeye no kumase ha nyina no ɛsɔ Ghana fo ni papa na Oliver Twist da bia de bebusa foforo nti wɔhwɛ na de ase nyina nso wɔnyanka ho Rashida Mohammed wote apa ɛna so oboase tutuka Samson Krom wo ka bibia kase no ɛde dam papa na wiai owura Kofi Obama he wotutuka Samson Krom wo cha no kwanso nkoso pa wo de ya wo de aba no Amisco spelele ka so wo de aba na wo se wuduru ka tano so say ya jai enya sam keto akura na say extension of the same registration no de no kura ni eye obi ahwe na wonfa no hunhyem bibia ba ye kama azema wo kronom wo de aba na wo se wo da ma me Esla Owusu Akufo ase pa sɛ wɔde ɛna ne bia ka ho a abosom mienu asa ka ho ne yɛmpɛwei na yɛpɛdeɛ hin teacher Kudwo Tapa anyina soso wɔde aba na so no kura ni NPP amanyɔkuo no deɛ sɛ wodɔ toto NDC ho pa sɛ hwan na otimi toto ɔman sikasɛm ɛne bibia mu deɛ a NDC amanyɔkuo no deɛ adeɛ baako pɛ ɛna ɔmo yɛ adeɛ sɛ yɛmfa mu nkɔdum so what ɔmo de bɛkɔdum so sɛsi a NDC wonim ɔmo papa na Pedrowa Martina Cruz wode aba na wo so duru Kumasi ha no so a my goodness sɛdeɛ ka sɛ ne si dam wɔ hɔ no ano ɔtere papa wode ayɛ a wode aba no akɔso abrɛ no so yɛnhwɛ na no fancy. I was over the Sina Divine Key Believers Network International and Petros fired seminary wa America memwa kabomua one more chance nyame domwa osanabo sunde tosunsia 6 August nana juma bedu dua kunsu hene nana one more shenen monyam ye papa na one more bonaba so man international awards ahodo ewie kira doctorate degree wo mo sa de atato de aka ho na edamamen da no wo mo de asobebo fom na one more jina so agege ntoboa de aboa ma ICT center bia wo pese wo sie wo kunsu no atumi awiemu die efri besa no pa no ndu so de kro no ɛhɔ na dwumadie no ankasa ne pɔmpɔnso no bɛhyɛ aseɛ ɛhɔ no bɛgyina so abɔ na aba so na wɔn mahyɛ ne monyam ɛwɔ Roma asafo yɛ no ɛwɔ kunsu na abusua ɔmo se yɛmfa nto anim ai sɛ ne kwasi ada so no wɔn mɛkɔ na ase asɔre efredum yenu ede kro na mpanyefo chiche won mato nsa frɛ wonom eye wo hene ba hia hene professor Dr. Boache J Boahe ena femahye dwafo a won mo santemantemu na nan mayemfo ne mpanyefo a won mo di mu nyina wato nsa frɛ wo mu nyina bi na obi ada apasa obaboa na ado no nyam abata dwumadie no achie no fra homai fama yɛn 0556 411-470 and 0270-272-412. Yes, and one. Yes, Yanna Kuna Sepa, Fido FID or say, Omuni agent be and to be proud semi Fido or Bois or Pua could did. And one of my brother one channel. Was in the answer Fido no, I can't the Biana Dano, now update you who update you who was on our code. Fido I can't with Ghana card. What now croc what be a cry? FID, a big back clinic. Mamma, we are my following away in Tramo Prusse, Sansona Cloud Internet. Yamin Samu, Yadi Ama Rocky, Edenyumpa, Abba Tumboko, Eddie Amamo. Yana Abua for Nase. Some for Penny, you Ras Sante, Abua Benedict Kuku, Akosia Sumwana, Abua Malibia Boga. Morphis of Mammy Premani, Sansona, Equia, Nyako, Abronoma, Awana, and I feel so Chami Nimo, and there was suffering in our Eboya. Ya de ebrewo yen so wie ya to nsam no ede ma wo ba bia ya wie wo ya oti enka no nana kwabena kese ena afei akosia eje wa kwade boate na kwabi yeso so akono ene ye me ankasa me fiewura ma badu ne ba owura na woda owura wo Holland abrochimemu wodi ankasa ye shada kemu eye Dairo Davin Opoku Asamwa brofo kakraka what the Dairo Davin one now could be what a swag papa me say na no ba Kumasi na me say kai mema wo krom edi ora ya mo awoda pa nyame won hyira papa na o man kwatenti a ahodi wo mu o Holland abrochimam na no ada no ba ye say di wosan so kɔ ti nyame ya dom a ora ye bedi wa woda na ma wo Kumasi ha enti da beba Holland ho na ye no wasan so abeto so kama na bibia ko ye ma bedu ya chia wona wie